say yakase tumia Israel yankopon odi ni nyina ama me rodi fa ni nyina eda enwa ni nyina eda wonim bibi me na me yere yeyi na wode kuma se yeye o atonsu agogo me yere yeyi na wode ma ese yeye no operation yi na wode ma nurse foi satam na ya ma wo me ba panyin no kesewa ama anese foi efre me ko share omo office ene me ka say to me fo say abranti wo kra de wonya ni ye because odi kan wo ba nti wo yere sesi ya de asi wanwo bi mu a so de wonya lucky wo baba no be wo amam ene omo ne me kasa ya to me fo a eda na nye easy obi afi ni aware ena eja ye bai omu yi ne ye bai nti ne kwasi ada ene ne Yankopon di fo hia ene ye de Yesu ebeto mireni na da onim we na ma Yankopon di fo oyesronko when ye break and go dabi eda enye tietemu mi wura tene ne nsa ya ntene kasa yeti ya ne se amen amen a problem situation ti say chese onia tutu aka wesem eda ye mi yira wodi o pa akade ne niam bia akọ ya akwanche bia hu se de ye bekọ akosi amen well ye hwe eda 3 months me yere ho ye ne basa ebi ebe ye malaria afedie ididimu na ma me se me yira nkasa kora o se ono de won jindi so eda tumi pa wonya ntetem mu tepi otene nensa eda could you imagine say 9 months no duye ye wu akola kama na najema na da wonim sesia me ne okasai me kura ankola nso obi ayi na wodi o yayi no na da wonim se me ntwawa no asema wo kan eye me won waye ma ho dwi na enye me won waye ma ho dwi kese if say asem ni sie na be so wo sia dem na so nse broni ye ka broni na ye ka yes na bibifo akotobi enokre na bibifo asua ka no ho nimde enti bibi se wo ka no ho a ye fa nkwa abotire bi na emum nimde na abibifo no bi kosua aye no omo se nti efra de bi replacement parts ade na ase no na bibi na hu se ade wi na yese nti ese ye no bibini hu se broni ne ye no oni ho yes wode kwahyewa na ampa na replace the ase na ka ne timi ko pepepe ana Israel na kupon na ye onipa yes Israel na kupon na ye onipa on na ye omene ho Israel na kupon obey bibi wasase we so a this what the father did for so enti bibi tochima onipa ho a say ne kredifo ni wa replacement ma dabi na da ani diem wo de hwe HERNIA ne kontene no and na from 7 good years HERNIA one nyame di fo hia nyame di fo tene ne nsa enne wade ne ho atiefo ne ahwefo yenko hemra I have made you too small in my eyes, oh Lord, forgive me, and I have believed. I have made you too small in my eyes, oh Lord, forgive me. I have made you too small in my eyes, oh Lord,
forgive me, and I have believed. For video na bubu ati for video na bubu ya dia ho ampase dan koso nko owura Yesu tini me papa otifo me ni oba ma ise ohwe wotie ohwe ayaresa ohwe fa ahodie ohwe nkwa husani a unyankopon na muso ama ni nsaka onyamidifo so osese nyankwada onyamidi for so nyankopon to ne boas na onhyiraw onhyira yefuna ufiri ni baahye Israel nyankopon ba gien me papa otifo de ntia ama me nua ba man o kasa ise mi me pa cho o se ebe 7 years onyankopon otifo ya le bia baba betena no so ama wodi nimdie ni nyansa ye bia nyanso so na enko me pa cho ya le ni nyina ye HERNIA me pa cho me kire enkwe eye me ma jadie onyankopon otifo ni nua ba man se aduro be na onno hye o ti se doctor we paya no okoho na so me na onu aduro na acha 2 weeks na sa kenya no na onyamidi for 7 years nie wa je na fam die bia na so ensi aka na so bra Israel nyankopon otifo abra Israel nyankopon otifo otifo at my Benjamin otifo at my Benjamin yakoswa taw nyankopon wase me pa so gadu onhyiraw onyankopon otifo mini oba ma ise onya akwanya de baba tu wani pa to se ye 3 months nie no onyankopon otifo me pa to wani de no obo kwa so eye fidie ima na ode letena wa ha me pa so wani de na yapon no onyankopon otifo amra odi mini oba ma itena ha de mo no obo onyankopon otini Jesus Israel nyankopon ba gien me ba so ba do nhyira onyankopon otifo tumi nsano ojeani ayare sansano abeka ni nua ba ma ni pakia Israel nyankopon ba gien onyamidifo ni nua ba ma ise ansa no krampo na oba ma wasrama no na nanu na akwanya ba ma no na utire ba tansa no utire tumi nsano utire yare sansano ansano oro Yesu Kristo wato ne buasiesie no wode kan ni pagia no Israel nyankopon ba gien me ba so gadu onhyiraw onyamidifo o se 3 months nie wa hwe ni mu a nyamidifo o se oboapa aye so obekopa akeso akwakobobo wakobobo daba akodamienu damiensa nyamidifo o se shawa na nka yesen ko otie etoda na sabasi o ntimi ko adwuma che odafie nanso asedaka unyankopon ayeye ka unyankopon anase ka unyankopon Israel nyankopon da gien me ba so gadu onhyira onyamidifo o se HERNIA na se nkwi na hanu no efiri na no 3 months nie odu nsaka na ade na okokọ yema ne ba no wa hyeda akọ shop na so wo se unyankopon atu asiafi ni pakia mu a Israel nyankopon da gien onyamidifo me ba so se wa nu nyina wa mo ho afode ansana sa akwanya no eba mo otre nsama no wa mama me ko items bia yena ma uya no kofro efisa ye ni nyankopon di asia no ye wuru bi dasa ye benya bibia fi nyankopon kyanya gese ya ba ho afode onyamidi fo so shadi kase o na mo so wa shodi amana wa de ho ye ni na asia nyina wakoso ade ma nyankopon kuto sada o na mo so na otom na okai na obuasem o da nyankopon wase. Hallelujah, hallelujah.
we eye adanse a kyese ano den enye easy ohu adanse pa adanse pa eda kyese adanse no ho dwiri we akandie bia ni mu Debi akandie bia ni mu Debi bia ni mu bebo afọ ni bia so ni Debi eda mpacho so say memo akasa mesewa na me bam kakra so say izu anyankofo ye no kwafo yes we ye no kwafo pa TV na ebeba ye no TV bie ye common na sorry no ebie ne adifo no bie no eye papa eye pa o ye no krepa so say obi bedia dance a na de odi dance otumi ka say me ba ye na me koye emergency yes me ba ye na me kobo afore ye yes pacho pa ana adanse ya aba so eda yi di adanse ma onua na wote wo no hwasema oka afore bia ni bibia nim akandie bia nim ente sawo kristo su mu na eda eye me nwanwa say wo de hwe tresem fi Genesis to Revelation before bia ni wa Israel yankopon soma na obetonton ade Debi na so ene before de me nwanwa say ade ton edwadie ade a Yesu Kristo beka ho asem say yenjai eno na sese adifo yi ahye mu kena adifo yi aden die mpa na ekoso sa babia eda me say asori babi o say sese TV na ba nti hu sorry bebiri ena me koto we ena me kobo afori we ena me koye emergency just an emergency so de akiri mi say komfo no che na patwan ho ne ye no ye emergency edu asori Debi yenye ni Kristo emergency ni ho na eda so say odifo agema Benjamin de ni nyankopon se de bi owura ne ka no se ni nyankopon de di ho adanse amen so say odifo mfa ugidi enye bibi Debi odi tumi a yes Israel nyankopon de ama no ena odi ye adwuma se mpatwe da sanka kane okobo osofo amane oso ye mompae Debi now ye bo odifo ya tibida odifo de Debi empire be na okobo ono ohia ogidi o Debi ohia ogidi yo so ni asase no no yo mi no mi no on suma no na nipa wo samo nkasa eno obete de obete ane amen na da onim de san eye mi hu pa san ye me wonwo wo ade na wo hu se ikun wo bre wo de achia uhu amane wo ne yankopon di fohia o se kan wakoma to yem ada kan wakoma to yem ada obehu akoye anu akofa ho ada enya bibi o enya asasi esi ye rodi fadma mejima ni eji ehie seda si anyire ho ampre enya nkwa eyeye yawo eyeye ya esedie izo enya nkwa da na di che na ko a fa hodie ni ojo ne krensem emran sede esi kasafa edie mani panyanti ase no onam na ko aso fa ni bibia nkame hwenkwe hernia ne ko din ada me say o the hospital kwa no mu yi a itimi saba eno eka obisa bo wa chire wonnam na ko an nsaso se enwonwa na ahudwiri se o timi so nwia na obutu no ade no akwa ma ne nua na ahudwi no o se hwa se de ade no 7 years yes 7 years me so odofo a wo hwe o sofo oni odi fo agima Benjamin me che nyankopɔ akwa no yes omuntam no esusu ne wa asa ha esu ya kotima asase ano osofo no mbe yewura no Debi o se Israel nyankopɔ na asoma no yes do boss oni asase no hwe ni nyuma o hwe ne nsam kae nyuma na ho keka na eda me se na senka kura na e ma ho dwiri eda eya na senka kwasi ada no o kwa asɔre o kɔyɛ den masa adofo ha ye righteous TV se opese wo ne nyankopon difo ehia ayi kumase ya ejuso echen krum ofaka uduru echen krum aka che mate ne se ubesi wo righteous city junction
Won say Nyankopɔn defo billboard kese da ho. Obie ne nsɛm si. Won say ogye no ɛso obiara so. Akonya ne da ho ma obiara. Nti fa number yi na ene Nyankopɔn defo inhyia. 0594 844 111 0594 844 111 number na ba konsuni 0539 224 1999 0539 224 999 aha eye righteous TV se efe na wode ofidie no atoa waye nhyira papa na hwa adanse tumidie wenye adanse baako kyese adanse a isisi wo hia dem ho enye yize ho dwiri na ade baako ewe won na ebro adwene ntiase so ne se woni Nyankopɔn difo hia anya bo afore behumi asem o ma afore nkohu no na prayer materials bi ani ho abeto bi eho no onye saa bo afore behumi ne prayer items ne prayer materials monya mpaebo akande ye dabi eho saa agudie no oni bi wo ho enti bomoden na ehu hia pa na ene udifo adwuma Benjamin enhia na okra ebenyankwa eda kyese wohwe adansie ya ahudwiri papa hernia eda nye easy enough for 7 years enye me se nipa yi wonya sankoku hia difo ni bia obeto atodokunu nyina adifo dokono sanity so ohuna mane ohuna mane ade so aso usu pede obe nti ada no yura kasa wo righteous TV ya na asam no anchem osusuefo wo amani ma de obesua wo no enye easy ansa na obesua wo no na abe a watwa wo no adifo na aba no so eda mpacho omutimu den wakwa ahwehihie mu no saa time no mo so nkokwa aso say na be mo no so enyeska so mbechimu no obenwan wo ma okwa ana wo so kwa wadwen ma wo so so opeoje hwe asoma ye kan a Israel nyankopon nam na kwa aso a wasa akwayare onwie hwe wade no obi tifie sa problem ye bi da no so ohuna mane ye kasa iso wo hwe onu so ntu anamo yaresa no Israel nyankopon nam na kwa aso mfa mfiri shade mo mfa ma ofi ade bia wo tu anamo no ade bia wo ye bia iso unya ho adaje de enti onuadofo tu anamo na one SOMAFO odifo adwuma Benjamin enhia na wa obe se you asofo na chi ho ache wa ba fore ache na mbe kura menti ase o eda wo hwetwere ni mu a ase me de makwa momfa makwa na so asofo yi kyese momfa makwa na so ohu o pese ohu se saa bohye we ye no kura ene Nyankopɔn difo enhia mede makwa onso momfa makwa no so o pese ohu se saa bohye ye no kura ene Nyankopɔn difo me kire me ru difo ageman enhia kumase ejeso echa krum righteous city na obe se bohye no de KRISTO kan ho asem se mede makwa onso momfa makwa no se ye no kure pa na enema asofo na omama anka asem no ya atro nanso wasoma me ru difo ageman ama asem no bohye no aye no kure ene ni nhia na obe se you asem no ye no kure pa ejeso echa krum righteous city Janambay 0594 844 111 0594 844 111
number na ba konso ni 0539 224 999 0539 224 999 ene ni hia kosie de ya abono nso pa mu pepepe ena uku adanso mpae boda na uku adana akwanya kese a ona miwura so na ode amai obi bia ade bia ehia bread also o how bia aso wacha asofo na chim wache oba woni yakopon di fohia na wasiew asomdwem o ma afore bia onto aka de bia ho na obi unse tresem no sen kasakwa na de beka bia so ye nokre ene ni nhia mechemi road ifo ageman our righteous city na asase no kra wo siso a wa be unse ju Israel yankopon wa be kae eda chese mentwe ho kra menti ase HERNIA eda HERNIA nipa eku mu asase wezo chese afore ne oil aye be suo gu so materials eda me se me tama mi ne yankopon di fo nhia me kwa asore eda unim se sata am kra no oh bon sambe na me ne me ge so kra na ekoyo na sofi aka kire me se misika sem mesi wa bi na ede friend say ehina kuku yes ede esi machinti me ye adwuma bia na me nyeska na egu na da no opropo bi hu ska nyina eda sata am so utua wu hu wojiaje me kwansi wache wo so akora na woji usika no wache no wojiaje me kwansi nyina obaji ni eda oni mo wo tricks papa say kwansi no se wamfa megu mu a ode ade bi esi so wamfa megu na de kwansi no kofia da bia obenya kwansi nko a na difo so aka we ya kire wo hopo eda so sa na ekoso eni ya so sa na sorry ni mu eda me say ya bichimusa na so say adana me kan dia ya pa ne say sa wonte ne krenka ne krenhom no me chemi road ifo agman benjamin dia ba ne so ne krenhom aba ne so wonte ne kai wade wi uye bia wani jem na ade yewu wonim say sa de tie e so fo ba bia sa de ye no sa na ekoso enso be wi achi na osuni asasabo na da so na da so okonya nkopon nchen de wo girl ene eko na wo pe ogie na sofo so etima so difo so so obenya ogie afri infa na nkopon be no adifo ne de o si a omo no ma ya bone no doso no papa na eda me say anka metime de mege abanya yankopon difo anim na nsuro na wo kura no udi chasa sasam no kwa ma wa no asam no so say ye ba ewura na ase no ani so say ewura so discipline you odi for ba ya suma no etime bia ni wo me say suma ewura so na we nyina na yenim say ye bone o na mpacho wo be da beti ahia da mo kwa ma bia ba otim say ge yenim say ye bone na wo hwede ye ba wo so ba ne no hwede ye ba wo so usuro kura say wonam na kwaso bibi nsem ya so say okra no asebe dan so no o se me dwen girl dia ne girl ada ese yankopon difo de se wo ne no anhia won wo be ya ade a chese eno de wo be ko oseyim nanso na osusu sei na wo ye ba wo ne osomafo no hia ena wo be hu se you eda na eda wonim bibi wonim se asofo no omunnim ade ye bone Debi o. Debi. Ani ti na o kan se bi o si boni for free. Yes. Na wo me pacho. Eno ho tumi. Me pacho mi o hiani. Me me da mo wa iskani. Insida. Enen sam phone America. Insida. Say enum dwa be no no. Insi. Umu ho kire o so be mo bia iskani. O fa kwa be so. Insi.
na wo betima mo bia iskani ade na wo nyi iskani enti wo bone ade unim bone ade efa no bone no izo anyankopon da na di nche obede ewu unim bone wo damrato mu obede de bone afiri ontimi fa bone free nemum izo anyankopon soma na koa no wonam ne kure no honhom so adan bone su adi ye wade bi wo kora na ote asori dem na wo ye oba na obete ni wo na koa nim se saade a wo ye bone no se ya ade a ya che se asama wo ka girl ho ase obi wo ho a one oba a wanye ne ho ade ne te so ni one ne ko asori a o ma wo be 4-5 asofo ana difo nim wonim so mote wo onye ho hwe na ada wonim bibi mpacho onam yankopon difo so ama yehu se sawodensa shanap ekoware ya eye bone eda mese asori anameko me eda ba kuta ma me be mere ho ade toto ne nyina wugina meso Louis shanap no yentem to abrofo die ni bi eda onu kra na etu mefu se me nto abrofo die ni shanap no hwew na we ade so be de bone afiri bone no bone so odam obede ni bone afiri wo san ya sori panyin ade a wunim obede ni afiri wo ya sori panyin obede ya sori panyin so no okoye sa no ye na wan soma na ko ama ye no wan fa sa ade no ho fa firi ama ye na ye nyina san ketu sa ade wi unim nso na wo yo Adam Pacho Bedase. But for a higher righteous TV. Say na odo feed ya to a. Why inshira? Akwanya kese eda ho pa. Ene nyankopon di fo ni nhia. Na wonim ensa de yikura no. Wa wonim se wokoye wo yere ho ade. Wo de snap ne koye. Afobu account. Wa wonim so wokoye wo yere ho ade. Wo de snap. Osofo kura na ka cho se fa snap. Na sofo no kura no wo ye na yere ho ade wo de snap ne koye. We ni e de teten sorry. Ye wu awie so ni e de teten sorry. Snap anka ade minim se ye abosomde na so ye de aba sorry. So ye ni enam se ya sofo no ye anifrafo anifrafo no musa stress so say fashion up kware na onim why nshira say odo ofidi ato righteous TV ene yankopon difo nhia na de why nyina no yankopon tumi bone fafiri tumi e wono so a ode obone be free na fi onamo atiesi kwantrene ne so ene ne nhia kosi ada ebe ye me kire kosi ada ya anopa no nso pa mu pepepe no wa hye osom na se uku adanso anopa no nso pa mu pepepe eno so ye mpaebo kese no wa hye ase ene ni nhia kumase ejeso eche krum righteous city fa number 0594 844 111 0594 844 111 number akonsuni 0539 224 999 0539 224 999 ene mirodi fajman ehia na onfa bone a waye nyina enfiri asase so awieye brim ono nkoa na owo bone fafiri ho tumi ose mekan wo yemu ahyew nipa otime de bone efiri on se na tweresem ni yetimi te sasem na awieye brim yetia yiye yankopon hu yemobo wasoma ne tene ni mekire miwura odifo ageman abaye mu
the ultimate bone for free or the bone be free. Now, when you are queen abeye the etene or the one will be sitting in a coin so to any nincia. Amen. Eda, I say, Yasofo na omoka tenene. So, tenene no munchile muye. Omoka tenene, ya na tenene nim se, okwa sore na oye tenene. Na wone Nyankopɔn di fo hia yi uhu ne sɛ ne asɔfo ne de no nsoso ye no so sɛ ɛda mepacho adwuma kura adwuma wo nkosua no obey den ayo untimi ɛna sasema wo bisa mi pacho Israel Nyankopɔn na nam na kwa so no de asoma no nti won ne wo tumi ani akonya ɔde bɛkyerɛw saa de na ɔka tenene no woni bitima bi ma kyerɛw yes ne sa obey den no wo this one am na kwa so eso wonam ofiri huhum na de akyerɛkyerɛ no sɛtene ni ade wi eyesi nti wo ben wura na ɛna wo ben saa de na yɛ kan yɛ friend tene no saa sei na tie nti won soma wa wo ti obɛka sɛ ni wo Adam Pacho ani die mu nti sabre afutuo kakra bɛ na obetimi de ama ahwɛfo sɛ na ɛbɛyɛ a nipa no betu ana because opese wo hu tenene ni anasa opese wan kasa obeda ne tenene ni a afutuo kakra be na ode be mo eda me pacho me da ase so nse ade a nipa owo no ena ode ma pacho o wa ade a ena atimi di ma unni bia untimi mfa ma bi pacho Israel Nyankopɔn soma na ko ano ode tenene na ama no nti wo ben na sɛdeɛ tenene no esitie no ɔno wɔyɔ nti obetimi de bi ama ho